Aman na agradaa de ma ne mane aman nti na da biara wɔn kasa wɔn se papa tua obi ka no. Agradaa menim sɛ woretie. Papa bɛmpo ntua obiara ka o me meyɛ Van Dam na yɛ Van Dam yi yɛ bebrebe yi na papa no onim yɛn. Papa no ɔno ɔkɔ bɛyɛ wɔ na wabɛtua yɛ ka. Na nka ɛyi bloggers no aba ɛneɛ saa area mu adeɛ ɛneɛ wote wo ho firi adeɛ wabrɛ mo mu because saa side ha deɛ papa ntua obiara ka ɛyɛ free aban school yɛntua ka wɔ ha but yɛbɔ adwuma wate aseɛ mo ɔmo a mo gyegye mo sika no nyinaa no ɛnyɛ saa na ɛkɔ so a nti mesrɛ mo momfa nto mo tirim sɛ mo mo tuatua sika nti Papa no nso retuatua nkurɔfoɔ ka. Apostle te abisa no sɛ da bɛn na ɔne papa kasaeɛ. Apostle wo ne papa kasa? Daabi. But ɔde nokorɛ na ɛyɛ n'adeɛ. Obi sɛ ɔrekɔɔde papa no, Apostle ne papa koraa nkasaa da. Mema obi biara akwaaba soronko de ba ɛyɛ Attention TV so. Ɛyɛ mo piesie Nana Tilly na ɛnɛ masan so ne mo adi nhyia biom wɔ afidie kɛseɛ yi so. Ɛnɛ ɛdeɛ bɛn na nsɛm bɛn na ɛretwa gu wɔ yɛ social media so. Ɛnɛ nsɛm a ɛretwa gu wɔ yɛ social media so deɛ ano ɔden yie. Pa mo kyɛw mo subscribe channel no ma me na mo share yɛ videos no across all the social media platform no so ɛmfa ɛma me saa na mo like page no wate aseɛ. na mo de comment no nso so ɛyɛ title ɛde ba. Wo subscribe wɔ akyɛ ɛyɛ attention TV a wo te sɛ videos training issue bibi a agye akɛse ɛwɔ ɔman Ghana mu bi ɛba ya na na tili ma bɛ drop na wo nso so wanya drop wɔ phone so na ma te kan te sɛ no ansɛ wahwɛ na wutie nsɛm a ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana. Da bi a meka masɛm sɛ ɛnka sɛ yɛse Ka sɛ meme se, nkyɛ sɛ woka meme se a, nkyɛ sɛ wote nsɛmpa no wɔ Attention TV so ne nea ɛretwa gu wɔ ɔman Ghana so na wonam ɛyɛ ɔman mu kwa. Ɛyɛ eyi eyi hmm Apostle Antwi de nsɛm bi aba a ɛfa yɛ sɔfo panyin ɛyɛ Badu Kobi ho. Mommeɛnkɔ na mommeɛnkɔ tie ɛyɛ audio a ɛyɛ Apostle Antwi de abɛto dwa ɛfa ɛyɛ Badu Kobi ho mmra. Nti time bɛn and and papa papa ɛmɛdi kɔkɔnsa papa ɛmɛdi ntorɔ papa ɛmɛhyehyɛ biribi ntia obi nti no sɛ dɛn na ɔbɛ rekɔɔde whereby a wo wo hyehyɛ biribi ade asɛm no a woka no ebetumi de obi akɔ nsuom that is when onipa no bɛfa record ayɛ dɛn arekɔɔde wate aseɛ ɛhɛn na agrada obi ntua ka ɛwɔ ha na man Me, wo nhyehyɛe a ɛwɔ wo, w'ankasa wo plan yɛ dɛn? Mehu ne sɛ ad, adwene a man ɛredwen nyinaa ne sɛ wɔbɛ, ɔbɛ, tɛm bi ɔbɛpusi akɔ obi a ɔpɛ sɛ ɔbrɛ papa ase hɔ. Enti sɛ ɔba wo hɔ, wasa wɔn line, ɔba wo hɔ na sɛ wɔne wo plane na anyɛ yie na wode w'adwene no firi hɔ a, na ɔkɔ next person so. Aman, enti wonhu sɛ deɛ woyɛ nyinaa papa no wontumi mfa ne mma fam. Aman, you can't. And none of your people na wodi wasa wɔn line na wofiri wei hɔ na akɔ wɔn ntumi nfa papa ne mma fam because papa no ɔnyɛ hwee papa no nyɛ hwee mo audios videos a mo yɛ nyina biribi ni wɔ ɛkyerɛ sɛ papa no wayɛ biribi mo di ntorɔ to ne so mo ka nsɛm gu ne so ɛnɛ ho ahi ka sɛ deɛ maame agradaa kan bi a na yɛ ntorɔ a ho ahi a mo di ntorɔ gu ne so mo aka nsɛm a wɔn ɛna na ɔdi Ɛna sɛnde. thank you a me se sɛ yɛnya kye maame agradaa biem a yɛkye maame agradaa biem a ɛsɛ sɛ ɔmo kye obia ma me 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 sɛnde ma wɔ whatsapp koraa me sɛnde ma wɔ whatsapp yes wahu enti enti yɛkye maame agradaa pɛ ɛsɛ sɛ mo a na mo ne ne nam ne nyinaa yɛkye mo. Because wo ɛnɛ me yɛɛ video na me ka wɔ mu sɛ Maame Agradaa kaa sɛ ɔnko ntɔkwa yi bie mu yi mo ni ne nkyɛn enti wahu sɛ ɔyɛ powerless enti na ɔnko bie mu no time a mo wɔ ne nkyɛn na mo pushi no nti mo na mo maa ne tumi a na ɔde didi atɛm no ɛno na yɛhu yi o sɛ maame no kaa sɛ me nko bie mu no ɛna mo da so ne ne wɔ deɛ ɛneɛ na maame no su but whereby a mo mo twe mo ho no wahu sɛ no me nko bie mu no ɛneɛ na mo na na mo pushi no sɛ ɔnidi papa no atɛm. Mo problem ne dɛn? Mo eh dɛn na mo pɛ sɛ mo achieve? Ho ahi bɛka wɔ mu sɛ me deɛ papa na wayɛ me adeɛ bi pɛn na ɛyɛɛ me ya nti na na meyɛ saa ah shame on you ho ahi. Afei na wabɛhu sɛ papa no wayɛ wo adeɛ bi pɛn nti na na woyɛ saa na maame agradaa deɛ deɛ ɔka no nyinaa na ɛyɛ ntorɔ. You knew all this and you followed the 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 the, the wrong. That Woyɛ sure? Me se ma sɛnde ama wo la hwɛ wo WhatsApp me sɛnde ama wo. Wɔn a wɔka sɛ Kwaku Bɔfoɔ dɔ Papa Owusu Bɛmpa no, ɛnyɛ nokorɛ. Dabi. Kwaku Bɔfoɔ baa Papa Owusu Bɛmpa life mu on a mission because beginning no a ɔbaeɛ no na Kwaku Bɔfoɔ ɔne ɛyi papa yi a wayɛ sɛ ahoro yi ne yere to wɔn dware bɛyɛ 6 months na ne ho abɔ kankankan wɔ fie hɔ. Na mesi Apostle na pictures, mepakyɛw, ayɛ na wohyɛ da de pictures na ana de bɛtoto wɔ no so, wo selection woyɛ dɛn na woyɛ? Because asɛ sɛ biara na pictures ne kyerɛ sɛ wosi asɛ pictures na ade bɛto hɔ no, ayɛ a na ɛyi wɔn mu sunsum, wɔn sunsum koraa pia wɔn anim sɛ sunsum bɔne a ɛte wɔn mu na ayɛ na abɛdɔ wɔn anim ba so. Oh yes yes. Wɔn mu deɛ, wɔn nyinaa deɛ n'ano nyɛ, n'ano nyɛ deɛ ne so apra, ne se apra, wɔn nyinaa bɛbi kɔ bi so wɔ bia n'ano kasa ne kɛkyerɛ ma so fi. Wo deɛ ɔkasa sɛ ɔma kyerɛ ɔkasa yɛ akyerɛ n'ano mpɛsɛ ɛhyehyɛ nkyɛnkyɛn ne ne kɛkyerɛ ma so fi. Wohu no koraa wotumi sɛ ɔyɛ fi, ɔndware nti papa wɔn nso papa bɛka sɛ wɔndware no, ne gye di complete. Baako bɔfoɔ deɛ, Apostle, wɔtena akuraase bɔɔ kɔla saa de 16 ansa na yɛde ne yɛde ne ba kurom nti na wɔte saa no. Nsɛm a ɛfiri ne mu ba no, Kwaku Bɔfoɔ di 16 wɔ akuraase. Yɛse you can take the boy out of the village, you can't take the village out of the boy. Adware ne ti ne mu. Enti Kwaku Bɔfoɔ hyɛ ayi ayi yɛfrɛ sɛ Bedu Kobi hɔ no. Ɛna Afupie Bankye deɛ de Afrɛpɔle tank kɔ faa no because ɛyɛ cartel. Mesi wɔn cartel ne Afrɛpoku birthday na wɔn nyinaa kɔ hyia hɔ no. Ɛna wɔn tam no firi hɔ ɛna wɔn de ɛkɔɔye ɛna ɔkɔhyɛɛ papa hɔ degen degen a papa wabrɛ wate Onyame yɛ Nyame. Papa a ɔwɔ so bɛmpa Onyame yɛ Nyame. Maame Gɛgɛ, mede nam afidie kɛseɛ so ne wo ka sɛ sɛ yɛkɔka wo ho asɛm koraa sɛ deɛ na papa no wɔn mo confuse no koraa. Maame Gɛgɛ, gyina hɔ ma no wate, wo ne Aduba akyi ma mo nni, menim sɛ wonni papa ne mma because wo akoma a wode di n'akyi no ɛnyɛ monetary ɛyi yɛfrɛ sɛ gain ɛna Apostle mo de di n'akyi. Mo defend nokorɛ. Agrada video no mu no, ɔse I'm not going to be a slave. Agrada word oyi so, ɔse wɔnyɛ slave ma obiara biom. Dabi dabi. Wabrɛ. Ɔnyɛ slave ma obiara biom. Yeah. Ɔse ɔnyɛ slave na obi tumi bie n'ano ka kyerɛ wo sɛ yes, obi tumi bie ɛyi ɛyi yɛfrɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ n'anum na ɔka sɛ menyɛ slave a, Apostle, ɛyɛ very deep o. Kyerɛ sɛ baabi a wɔde no kɔhyɛe no yɛ den. Ne kyerɛ sɛ wode keeki kɔkɔɔ korɔ no. Wo baabi kɔ bi wabɛhyɛ Kobe, ɔno ne ne nkɔm yɛfrɛ no Kobe Wood nkɔm. Asɛ scripted wɔbɛkyerɛ sini Kobe Wood. Ɛna wakɔhyɛ nkɔmtorɔ na wokɔ ɛyi prison na akɔtu agradaa so kyerɛ sɛ me boys sɛ wɔn fight na maka kyerɛ wɔn sɛ Badu Kofi wayɛ toroo sɛdeɛ yɛafe wɔ. Kɔso bɛbɛkyekyɛ ama wɔn. Amankaa de dwi bɛ dwi ba na ɛbɛku no. Ɔnwu seesei, ama deɛ yɛmpɛ sɛ ɔbɛwu. Dwi bɛ dwi ba no ɔredwi na wɔ ɛpra. Mesi ɛyi Job korɔ no koraa bɛsua. Job Job deɛ no koraa yɛ no ketewa. Amankra do. Job deɛ no koraa bɛyɛ ketewa. Baabi kɔ bi sɛ hɛn. Ɛy Job deɛ no bɛyɛ ketewa. Ɛne ɔbɛbrɛ. Yɛde Job ne Apostle, yɛde Job ne Lazarus deɛ no nyinaa nkuro no nyinaa bɛbom yɛde ama Amankra do. Ɛyi ɔbɔfoɔ sɛ deɛ kontrampan deɛ wɔn no koraa menhwɛ wɔn sɛ wɔbɛyɛ bubua ni atena wheelchair mu, wɔn wɔmfa no nto nkyɛn. Badu kɔ bi so stroke bɛkye no na wɔda hɔ na n'ano mma nsu afrɛpɔ ne tank deɛ wɔnam saa bɛka abɔ ne sɛ pow na wɔn akyi na paapae wɔn kaa bɔ ɔde bɛfa sɛ ɔbɛwu na ne kaa bɔ na ɔbɛbrɛ. Asɛ asɛ sɛ ne na ɛbɛyɛ no yɛpam a ɔsɛ ɛpae saa na yɛkɔ ayɛ ntumi mpam. Na kyerɛ sɛ ɔdeda hɔ saa na ɔte hɔ na wo nso ɔno ayɛ sɛ apɔtrɔ dada nti ɔte hɔ sɛ mewɔ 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 na wɔde awu na yɛ ho adwene saa na wɔsɛ ɛba. Nyame na atwi ɔmo ka, Nyame na atwi, Nyame mese papa sɛ mpɛ Nyame ɛna atwi ɔmo ka papapapapapapa sɛ wɔn nyinaa koraa hwɛ ɔmo didi ɔmo ho asɛm o. Asɛm a ɔbɔfoɔ kaa yei, sɛ me na meyɛ aprɛprɛ kuku a, ka menka sɛ ɔbɔfoɔ ho da, vice versa. Ka menka sɛ ɔbɔfoɔ ho da. Because wɔadi n'asɛm paa. Waha no. Amanka do. Wafire no rɔ. Ayi, amanka do deɛ ɔdware ayi o, ayi ɔhyɛ ayi kɔlɛ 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 nsuo no mu, ɔwɔ kɔlɛ kɔlɛ gɔta no mu, ɔbee ne ho wɔ gɔta n'ase because ɔmo yɛ fi nipa. Enti wɔbee ne ho wɔ gota no ase de aba aba bɛkyerɛ fie. Ɛnna Manase kaa asɛm bi. Wɔte sɛ asɛm no, meka kyerɛɛ Manase, metwerɛ maa no sɛ, sɛ asɛm yɛ nokorɛ koraa a, anka mɛkyɛ no adeɛ. Yɛse ɛne sɛ yɛagyegye ne passport, ɔntumi mmɛtena nkɔ. Yie Awurade, nka me ara mɛto party. Fie sisi amankra de, yɛse na bisa ne visa a expire o, sɛ deɛ nti na waka Ghana no. Enti no, sɛ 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 nka ayi ɛɛ asɛm wɔ yɛ amma a, Nka agrada sese nka obedidi agrada ho ɛna sese aba nti amankra do ne ne vision ne n'ayi ne life nyina sese ne life nyina ayɛ whimsical, obi na kan n'asɛm ayɛ whimsical, Apostle. Mema Ghana man nyinaa akwaaba biom ɛsan de ba Attention TV so. Pamokyɛw mo subscribe channel no ɛma me na mo share videos no across all the social media platforms no mfa ɛma me na mo like page no nso mfa ɛma me saa na mo de comment no nso ɛɛta akyire ɛde aba. Wo dɛ wo subscribe wɔ Attention TV a, biribi a ɛbɛba biara ha na wobɛnya no first na wate na wo nso waka nsɛm no bi ɛde akyerɛ. Tell a friend to tell another friend na ka sɛ metie no wɔ Attention TV so. Ɛha deɛ ɛyɛ korɔgyee nsɛm ɛna yɛde ɛma mo. Mo akora mo da sɛ nɛ yɛsan bɛhyia.